I travel all the way from Canada. I come to see these prophets. Or you will be a citizen and what the digital television show. No, they change the whole Canada. Or only the number one prophet. I come the whole Canada. Abushia mechia mu nyina ewo yen Awurade Yesu Kristo dimo asa wo hwe misisi a eya na ubisa ho se na da ben na odifo Ogyaba obesan so aye asori biem yesi wo afuo do so a wo ye ni nyina ya chichem ne wo time a me de ko Zambia ekoya asori me wo time a me de ko South Africa ekoya asori na me wo time a me de ko London so koya asori sa time we say data me de be ma wi yeshia ewo Accra Madina Abukubi na a serious prophetic service ye de baba be hwehwe yenchi ani yenchi ni akoye nananom apenso trustam ne kan se bi se ye nananom aye bone na yen na ye so ho amumuyo ye nananom baba be wi mokobi ama yen na ye ti hu fifire eyampa ekoso wabusua bi mu won se wona na bitina ase na saa wona na no na ogoro abosom goro nko a moni ba mo hoso no na abusua ni nyina mutiri akohye bosom ase muni mama mre bi etwasa mo yafa ho nti wona na kro na wo peja saa de kro yi kankan nyame besi fie oni ho afi na wo beda beso daye na wo da nsuom obeda beso daye na wudidi obeda beso daye na obi na woda chese enioma basa na ekoso tia wo e basa ahu e pacha wo enya ne se wodidi amen enuti na ma wo soso saa daye bone no ebe ko tia wo hyebre eno ne basa wo hia wo bia wo hunade obi a Awurade kasafa ni mu na wakanioma bom na wakyerɛw sɛ fa wee kɔto ha na fa wee so to ha na obedi adanse. Hello ebusiafo ipamocho your friend Janet me ba transformation factory a ewo Accra Madina Abukubi nyankopon na yedinfo Dr. Ogyaba so asesa me hyebre sɛ wankasa wo hwa bebi a megyina London nanka ade entimi embremu wa bra odifo yi na ho den anase medifo dwuma no enka ho esamo hwɛ me a emre bi atwam me ba Madina Abukubi transformation factory na me ye me process efa appoint ho omo refuse me nanso me ba be hu odifo yi ena odi akwankyerɛ egu akwam ɔma me ɛyɛ akwankyerɛ bi a edebi ono ankasa ka sɛ edifo sam no enye nyansasɛm ne yenyamesɛm ampa ɔma me tu ensuo gu ye fie nkyɛnse so no ebi so ma pampem na ɔka kyerɛ me sɛ menya yɛ saa direction na nyankopɔn bɛsesa neama afei ɔma refuse me visa no ɔma ankasa ne san frɛ me sɛ ɔma yɛ ama me enti membra megye wei kyerɛ nyankopɔn tumi ene na hoɔden a ɔnam yedifo so ɛde yɛ adwuma meka wei ɛde ahyɛ ɔfoforo bia nkran sɛ nyame tumi ɛda ho a ɛyɛ adwuma enti wa wani da so asa wabɛm abu no onyankopɔn wɔ hɔnom sɛ ɔbɛfa yedifo kɛse yi so ɛde aboa wo sɛ wa wo hwɛ a ɛnɛ bɔgasɛm ne yɛ adwuma kasa enti meda nyame ase na mɛda medifo nso ase sɛ ɔde na kwankyerɛ ne mpaebɔ ne bibia ɛto fam na ene dey me nso megyina abrokyire nyame adom me ba yɛ bibia ɛda na kwan mu pɛpɛpɛ me chia me busuafo obi bia transformation factory obi a oba transformation bia 23rd November ye nyina ye hia ɛwɔ Accra Madina Abukubi ebesi Saturday anopa na me gina me naso gidi eda na meye me babo wura wo hyebre mu akamu nsam akyerɛ wo na ya hwɛ ede nneoma gu akwan ma wo a
abusua mi nnome bi ne wudi asie abusua mu nnome bi nti wapagya enso ampagya wopagya kakra wasan hwe ase ama me ne wokasa sesi a wayɛ sɛ abɔfra wa utimi de wonsa si uboka sɛ akane no na nke koyie basisi ade enkoyie bibi ekutia wo ne pachaw enioma esi wo fie ha no kyerɛ wo sɛ sunsum nneɛma wɔ hɔ ɛyɛ adwuma de nyame ayama me de bro adwene ne ntiaseɛ so me ba papa enchen na before me baba no mate fellowship me ba papa ni bebo na manie no ka kyem sɛ me nhyase ni mo ana me yɛsɛ me be sase aye Sunday Friday ade be chi Saturday na me hu sɛ me minim ahyase yɛ me ya antina me wade chi Saturday na ɛyɛ mo timi ko hu me doctor mo ma me enuro ɛwɔ me panie Sunday anopa ne kyɛ sɛ me pagya me tikura enye yi bisum sɛ me hyɛ Sunday asenkrofo aba me den makasa me kasa kura enye yi me num nso enye yi me didi enye yi tina kyɛ sɛ ayɛ den me daboti Chadechi Monday no neje say intention na manum na esame ti me frɛ so fujima ti me ne pa na me frɛ say di hatu me no se me nka homra papa ti Monday we are betu na me dem ka ba na me anim bra papa na ase man tena sekra na papa ka kyerɛ me say obi asame na ase an ko a kyerɛ say di omo ne me ye no ti papa ka anya me mama kra no mu be say omo kume ti papa ma me mort ordinary mort aye no na mi shira papa nya me nyo kese mort keke no se me no ni kaka me den no mano because me timi me ne hwe to de ma me no bompa egu so no se me nkona me nkona odofo me no mort in kaka sa me du fie akase kitua bi na me di tua no ne tram me bo wasa di munya se moja manum tata ade na pipe rekope that day no na saade na ebo mini ampo me mini na pai dano am ordinary mortar ye na ye no yi pai moja tata na juna ye tima me timi ano besinne ade ne ma bi wow ka she wrade ne nyanse nyame e de papa eye adwuma na wo ye sofo na se wo ye wa adwen se mu na mo ye sofo nti wo betena se a adofo enwosira na eye nidi so me ye sofo nti ma ba me papa na ase na hu se bebia nyame di na dun me nya nu ho tie se nyame fa no so na oboa me to ye sofo na wo hu kire wa adofo entena se nyesa wo bewu abrawota mo nso se me tena se a adofo kama wu afi wi ase nyame nam papa so Dr. Ogyaba nyame onhyira agye me ama nnemeti ase a me kan se nyam kan rade na sesi ade de ama wo kasa sesi ane se asɔ wo nan na wo de wo nsa asane ade beka wo nsa no wo nan abomu no ɛhɔ na abehunu se ɛhyehye paa papa bi ba me hɔ ɔbaba be pie manim penam se agya enioma bi akotia wotu kwan wakɔ abrokyire kwa sesi wo se awurade wo se me wa abrokyire na me ma me nua bi me anti bi ba beka kyerɛ me se wo hwehwɛ me nam se me wo no wadwuma mu tese me wi a na maba Adam ni bo me anti nanim no the next day en ya chi me deport me de me ba Ghana sisi amayesa kwala wote ho e ka kire me say hwi ni wiase enioma akutie nipa ma se bi ntowa eno ne friend say ntowa e ya da na mom se bi atowo penya akwa na behunu say yes sunsum ne ma wo ho empofremu ena Awurade ka kire me say Kevin ono na te wo no na dwuma na akose dua so edua na akose so no enche wo behunu ade mani buei ena me hunu te se de brother yi ogina baabi te se adum Hapa Road adum Hapa Road na wabechina edan nanim na wawoso ne ti asem o kan se asem yi omode to me su minim hwe efri se sa loan we na mu implement no mo na mo akira me se sei ne ye no enkwade ba akopɛ so because obi ni obi ahyehye wono obuo me kama sama kyerɛw sɛ do ka sɛ ɛka bedi manim ye bɛkyi matu no papa na Awurade buo mani na me hunu sɛ omode brother yi baba betu loan bia no na wa ye ho adwuma ɛyɛ eco loan na sa eco loan no brother e benya problem na ɛno ne nam so obelus na adwuma wɔ eco bank me kɔ ye na me hunu sɛ omode debt ankɔfo na create no e dia akwa hye we sei ono nanim e wɔ computer bi so ɛyɛ Kevin Kusi bu adum
power isibu adwuma oh bawusema na hwade na hwade me hunu so mo de akɔhye n'anim saa no ɛna ɔmo pamo no ɛna ɔmo de begina no ɛkwan ya no ɛna ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔnkɔ fie na mpanyinfoɔ bɛtena asɛm no so na so ɔmo tena so a ɔmo bɛsɛnde no email ɛde aba ɔno ne computer so na wahwɛ sɛ yɛsɛ ɔmmra na waba adwuma na sɛ yɛmfrɛ na ɛma ne ma ɛkɔ na mehunu sɛ wei sei wakɔ ne computer so wɔ fie na wakɔ wura ne email mu ɛyɛ Kelvin King 738@gmail.com na wakɔ wɔhwɛ ya pɛ ɛna ohunu sɛ power sending a message ɛka kyerɛ ne sɛ ɛma ne madwuma kɔpem sɛ ɛnkranfoɔ no de order bɛba na sɛ ɛnkranfoɔ no mfa order ma ɛma ne madwuma me hunu te sɛ deɛ sunsun mu Calvin natena hɔ for 4 years yɛamfrɛ ne bio that weather obi ahyehyɛ ho no let's put a stop yɛngyae papa ne yɛ obi a wɔyɛ man of God wɔyɛ real man of God. I have been to several men of God na mempɛ sɛ ɛbɛgyina ha sɛ atane sɛ obi image but papa wei deɛ me se watumi ahu nneɛma bi wɔ me ho aka no na sɛ ayɛ nokorɛ meyɛ nnipa bi a ho megye nneɛma di by what I see, not by what I hear. Jama baby huno amamaji edi abroso 23rd a serious prophetic old school ya bekin kan yakotiti mirem saa dana na abeti 1932 1914 ya kyerɛw adekoro nti a abusua no eno meni asesabɔ ene memma mu ewo mu di asie adekoro nti abusua no wontimi nya nipa titiri bi agom adekoro nti abusua no sika sam ne nneɛma nyinaa yɛ tare ama sika na akɔdi baakofo nsɛm na ɔmo maka nyinaa akɔyɛ nkoa ɛde ama saa nipa no 23rd November wonu odifo Ogyaba baba behia ɛwɔ Accra Madina abuko bi anopa no mepacho Saturday anopa no oba ɛyɛ abrantem because ye bɛhya asɔre asentem paa ni apontem Saturday no saa 23rd November no ye dia kwankyere begu akwam ɛyam sɛ wobɛhwɛ wo ha ne atete wo ha tu ni nyinaa ɛwɔ abakɔsɛm wobɛhwɛ wafno ho ne yɛtwa wafno ho ni nyinaa ɛwɔ abakɔsɛm wobɛhwɛ wo nsachi atete wo nsachi wodi anyini ni nyinaa ɛwɔ abakɔsɛm ɛnneɔma bi kutie nipa ma etwa sɛ ɛdɔn ne brei yɛtena se ne yɛka nneɔma bom na otimi de wo ho ɛyɛ da na wo ma amiantimi anya wedding da wo nso atie si wo so a wo nso wedding na yɛtare ama wo bibi koso enu ti saa prophetic also we menyu hu firi na sɛ wo pɛsɛ wo yɛ adeɛ bi na wotu aseɛ koraa na yɛkotu aseɛ firi adeɛ no ne hini the root cause of your problem obotikrom house number TM33 hey power sakuna so anti tese me hu dwire me bapusa me nyame nina sai me ne titiri so di agro mom nsam wo bie ni bebredi agro but enkoma koma so moboa me even chairman just MP just bebre but enkoma koma ni nina so yito when jaba kokura wo mti me hu dwire me akasa that my bread no bread bi bia no osoma wo sika dokure bigi yes bigi bia no osoma me beko wo sika but at the papa bi enu wa we nya free ne ho so ni obi na ahyehye udi ho achinya betra ho na de how na house akosu wudem nti nya gidie me se me hwe ne wo TV so na me nya gidie se me ba me ha nina to betwa ampa so me ba me ne the first person I offer me pacha me din no Anderson Kofi Boache oboni nina me fu nem nina won jaba ko kra wo eye Anderson Kofi Boache hey okuta shabre papa obi so de ne bo ho no wagye we shabre de ama ne ba wode man ne ba woto so mienu na ne ba na be yeye na we mu abesom ne ba boy set se me yon boy set se me enye se Ogyaba any boy se tenase efrodo amanfo na bibisa anya se ade ente sa no aka yen bubo register bi edin wa ha ana se yen twama fu edin to a oba de how
udin obebo bibie hinta efa wo ha ho problem hu na obebo a kire me se me bae na chese me gidi na kire se me hawa me de be na tu betwa ampa so ye sure some na see am the first person of friend chese me hu adwini ankasa enu ti na 23rd mama me ho kwan se urade mra me use me mfa mbowura wo hyebrem ankyerɛ nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ fie hɔ na yɛnkeka nneɛma mmom na wo efie hɔ a obi antu kwan da no wo nkɔ urade mfa wo ntu kwan na wo so fa adanse kɛseɛ fa bra doctor umama kwankyerɛ doctor umama kwankyerɛ no a within umama kwankyerɛ no three ona aka kyerɛ me sɛ menko umama kwankyerɛ sɛ menko yɛ that day na me yɛ ne 2 days ɛna ɔmo frɛ me sɛ adena ni 2 days na ɔmo frɛ me sɛ adena ba kyɛ sɛ me see so me apply me ntu kwan da me kra me apply obi timi de 5 years so obi so 2 kwan obi pɛ sɛ obi o de be 2 years one me de kyɛ sɛ within 2 months pe doctor atie nyame na boso ya ma me no me se me makoma hu Christ enkofo bi fie animunya ba ku sei ni ho wo bɛhwɛ na bibi na ɛkɔ so o empanyimfo sɛ wotwe bibi na ma na bibi na kuram ade kuram no 23rd November ye nyina ye hia ɛwɔ Accra Madina Abukobi ɛyɛ wona mabonte a wonte Ogyaba ni nyina ne sɛ ɔman Ghana ɛyi mi asi hɔ sɛ me na me yɛ Stacia ɔmahunu sɛ adɔma kyɛde ɛte me so no manfa nhyɛ me nko ame ho na me de boa me man ɛnu nti ya bɔ maba so ama me de Stacia frabemu ɛnu nti wo a wo hwɛ mi 23rd November menyi wo hu mfiri me pɛ sɛ Awurade fa me so na ɔboa wo hwɛ odi da unshi odi da me pa kyɛw yenya ho abotre 23rd bra be hia wo difo na wo wasɛm na be te sɛ wo ba na okohia Yesu ɛwɔ subura no ho wo so wo wura bi a mehia no waka mesum asɛm akyerɛ me na we die ɔno ne odifo no afine na wudwane ɛyɛ nwan ɛyɛ den ɛyɛ me nwan ɛbɛyɛ nwan na ɛnyɛ nwan man is what wonderful man ehunu sɛ wohwɛ mo TV so sɛ TV ne Honorable Idris ono na ma haji atoma Major obusa me sɛ me de na me hu no na me so me hu no TV so na me yɛ sɛ me ba ha no mu sei na ɔkyerɛ TV na ɔhwɛ because me hwɛ nti na ɔse a wo kra no Honorable bi na o ma ne re agia edit TV ne ma wo enti ɛhɔ na afɛ atɔ me so bra atɔ me so na atɔ so yeah me hu bisa afika ka no wani ni yiba wo ai na atɔ me so na afɛ me mani me sei wote nkom hyɛ da wo ti bi da wo di for papa bi ase da Debi nkom bible me kwan pipe ba wote nkom hyɛ Debi ebi sei dito we die Debi sam bɔ me din Come. It's so wonderful. 23rd November. Ye nyina ye hia Accra, Madina, Abukobi. Accra, Madina, Abukobi. Na we de eye one on one. Me ni uni emi hia wa asore ho. Ni ya pejam pai bo bompa ye dimpa ya awempa ye. Ni ya kenkan ya potete atempo ni mu. Ni akwa akwohwa de kronti a wo papa diabetes, wo nana diabetes ne ku no. Ene be ku wo papa, ene ku wo auntie. Ena sisi a won so ko check ye so wo diabetes. Wo wa penso. Enough is enough. Ye ba be bo awura mu say ye no maybe ena obi adom ye busua no. Ama san kutia ne kutia mu a. We shall face it that day, 23rd November. Ebesi Saturday anopa. Ache you now so I no cry. 2016 unya kwan ko Saudi Arabia. Na wo ko Saudi Arabia, wo ko tena wo ko ye adwuma sa wo anya hwe. E na wo san de won sapan na ade ba ye. Enche wo so da ye wo hunu ho Saudi, wo hunu ho London. Me ho adwiri mi. Ho adwiri o. Ho adwiri mi pa. E wo mu se de bia me hwem hotel so. Me hwa ade papa ye na me se. Nya me fa no so ye na. Enye ize, me se mitimi hwa no ofie na me su sa me se rade papa we. Me nam no so a wo ye. Manya gidie kese me se sometimes so timi hwem kom na nya kasa me de me sa kateli no. Me mba ha dan then me first time minim nde de me se kwan bia so meba be hu papa because nyeme e koso wo mabrabo mu a me ntia sa BBC
because we any consent quarter Ghana because 2016 we nya kwan ko Saudi Arabia. Na wo ko Saudi Arabia o ko tena o ko ye adwuma sa wa nya hwe. E na wo san de won sapan na ade baaye. Enje wo so da ye wa hunu ho Saudi wo hunu ho London. And na ye be yam na ye adwuma. Ampa 2016 matu kwan da makoye adwuma me baaye manya hwe. Enti no me ba e masa try san daye no so papa kan say maso daye bi emre bi say me America maso sa daye ne 3 times inside papa kan no mboa makoma wa kwantu mu pa de bia makoma kan che me say rade menya ya nka metu kwan akoye adwuma ahwefie san say fie e bi ni o me so na me ba panyi nso me ya enye ye me ya enye ntimi ankasa mi hu dia me ye me ma ya mi hu timi ko bebi na say nso me started say me share papa no me nya gidi sonkun bi wo papa mu enye easy me ba papa ho yo ba me started bo papa hu de ro kire nkrofo nso me ba no ho da wo me started bo no hu de ro kire nkrofo so me share papa o TV so ba papa no manya gidi wo ni mu pa na me de tie bia metu anamo aba be wan pan so ne na me ba ne papa ti me hu me ho asem aka kire me passport me ba ma fa me passport an kire papa no bi anka sai de bi papa ti me hu say me passport old one ne dada ya clipping the back Bodino Edin Ruka Mohammed. Me hunu passport mienu. Ya kan bom. Ewa nyabotem ba. Passport no ba ku 2021. That is 7th August in the year. Ena eno ne passport number 99 twato. Me ba Rukaya Mohammed. No me nwan we ho na me start say me so na chese de ya me hwe no hotel so na nyantro no kretro do nsama nen nyema ma be hu wodem no me de nyankopon ase na maye ma adwen say ampaibo bia mimiruka me ba ha ebesi Saturday anopa me se wo bi ba beje ne visa from there na wo kwaje ne visa abusua bi da ho a every September bia onipa wu ofie ho akoswa so many years eno me asesabo bi dabusua no so yankenkan na bra be hia odehunufo no na yankenkan ko 1932 nyen ko hwa de kronti a sa busua we nkwa mobre 23rd November Accra Madina Abukubi eye prophetic old school minu mienu ye be bawura tetensem mu ni akoni akohwa de kronti a wo baako esoro ne papa mienu esoro ne papa miensa esoro ne papa sa pepepe and I was so my so ye yanko shade kro 23rd November yeshia eye Saturday anopa yeshia wa Accra Madina Abukubi ebia na peyefuna wo ba wa ye de obeye bia ye star bia bi wa kwakohoho wa wudie mu huro hwe me pa chaw 23rd November brane yan shade kro obi se me ma me wo me nko a ono so kwakopa won eho ayetawe ama no na wokọ na kotie abakosem eta wono nko a waya nko na mi achi a obetro say na me ma me say na me nana so wo ono nko a na ono so aba be wo ono nko a na che say eye generational team bi a ekoso e pa chaw 23rd enu ti na awurade de say atumi wedi ama me ba ya o mam direction me kokoye ye no in fact that very month na wo ya kwanche ni we ye dan 5 months na me mess me period wow okachem de mon kofi na munye ye last born bi wo ho samo kono ordinance to me funga menyinsan ampa so mo kɔ no ye last born ye dem no menyinsan na mens ne fie nka se enye nokre enye si eye real oba papa problem bi wo ho bia no obe nyame tumi bi si ne so na ewosra no ne adom se de ne me so for miscarriage na doctors kre ka se enye possible se metimi atikisi no me ba papa se nipa na aka na nyame so se de ampa odi akwanhye gu fom no so boso me na ampa ho menyin say amesi a 9 months mu na we obi o hwa me bia me say ne say mama name wasting the time enko baby na ha say na one touch unya wo ba ya pe dia wo hwehwe bia no wo twa nyame anim a won sa be ka na wa pe ba for how long 4 years e fa ni insane me fa only years no 10 years 20 years 30 years papa so de bra adom na aye ne papa nsem man ebi ebe so we say me hwe ma me bia dance o 17 years
and so oba ye nyame nam papa Dr. Ogyaba so ama na fa yefu etimo so na me share me yire bo so wo me yemla na se de ti bia no nyame be hye ne wani mu nyama mpa so ye ba ye no nyame a hye ne wani mu nyama ma se me yire wa fa yefu a wote ya me kura bu ma adwene menti ase so Ogyaba nyankopon ye ba ye ne abofra kama wa se ye ne mu nyama ama ebro de pa adwene mo menti ase so ye de nyame ase wa de fefe nyame ya ma ye oh papa ye de nyame ase ye da prophet Dr. Ogyaba so ase timi nua bi a wo hwe be ye me na na mo mi na me da masa betima eti enye enhihye hu bia me ma chichini bebre ko bo afori bebre ba se de ba aputu ogya nyankopon nam prophet Dr. Ogyaba so ayama ye no me tufo ba bia wo bia Ghana nyankopon ache yade na mo mi nso mu yi papa we adwuma awade nyankopon na me so ye enye easy me tu acha wo bia ni boss mit adwuma e kro no ko a ba me kashi nyame die no nyam se be hu papa yi ene ma nyina adane ene wa me ya ye shira enti me sira ba bia wo bia ha bia tu so bia ntena fie e ma wo ha ne wo mene wo me papa yi wa me papa di ade otumfo ko nya so afo ye ne ene me papa enti me sira wo ba bia wo me bia tu ana mo na bra me sira wo tu ana mo na bra na wo be na wo je me ne me yire se ni di abafie me hu akole ko ana me ni ati ti me denyame ase pa wa de fefe nyankopon ayama me denyame ase just town ko from Kenya se bo sore antwa abem masa mutu na momla kumasi aton so kutuga na mumpom ko abosom bi so ni ade na abosom bia ni kwa wo de eti bra nyankopon fie na nyame nye wo sade ya ba nyame agye no saa na woni aso ba nyankopon de nyankopon ase pa amen papa even kwa ya ba ya nyankopon fa o so ma me fa ya funu enye ize eni ni amanfo ntoko amanfo ne me kukura no na afi na me hu se ye nipa na eye me enya asem ko papa enso ye ji ha se di ya ye ba ye no in fact nyame afa so ya de kesi ama ye ene mi gina ha se ya mi kuta abofra fa fe aya me afa so ene na mai wo fa baby nkunim afese ye di body mo ya tan fo so ampa e kan fo bia ma Ogyaba omra Ogyaba so ye na me se how be da wo su bia ma ne koda na adwendwen ibi nkrabo sa wo okwa ho bi mo sa wo so won ti ase abro Ogyaba ho no be kire wase When say Sadia be or Honasa Woko Hospital, Nasa Omutimi at Checo, no more laughs in your own so we are the and no the man who do. I and Uti and the Yama will say, once a while we will give for me to send me. You bet me a shear, the pacho, and you may na and I will bet me the Ebia, my fan say, Empire can't hear the Becca, and now prayer materials by you. There be a do or what. Just say you who the root cause. You who the root cause now, near the one quanchra come. One who the root cause now. When you ever hustle, now the him power drew a quack with Tritiananta. Because I won't know the root cause. When you mad the country, I would down a draw, not but down for Biabano beggar. When you mad the country, I would down a draw, no one should I end up paying to sell. Now, no quality classroom, no musia, the BB cosso. A year done, I will share a Jumase, ne generatica. Abra was so the watch no bow, uncle. Then why you say tam, BB cosso. A can't be a mudu wabusiamu, we shall decode mysteries near to change and send me a P. Now, say 23rd November. Ebesi Saturday me pacho eye prophetic old school me se me dresses akokra pa baba bigina ho na me de honhom a awurade de adom me adom a chede me de abawura 1932 tetinsem bia atwam ye bekọ akotwea ba ne ababa be ka ho asem ne ye wi a hey enno me asesabo honhom bia de atena wo so e wo Yesu Kristo di mo ye pagya ye nsabom pa ye mawa ye be break ni sa da no ama won so enidaso bia ni ho enidaso atimi aba enkofo di adanse o be pesa won so utimi di adanse ni papa me se ha medical ba wenim ba me pese de nyame ayama me no wa tweme fitokro bi mu na wa hyen me adanse a nyame enam so de ama me no e wo se me begina ni penim na me show bi nkran hey nyame aye bebre papa me ba ho me de akwansuo anenam mankasa wo me na wo se akwansuo na me de nam na emom bibi wo ekire e wo se odele ema me enti me nya asutie na me mfa mpa ebon so nka ho wo de akwankire egu fom ampa wo se agro ene fom ha a transformation factory
ɛha na nantwia ne ho bon o free ha na waye international Corn beef. papa me da ase me fi obi entu kwan da Obi entu kwan. Eden na asie. nyame ayama me Waye de no. nyame ayama me papa enne mi gina ha mete ha Aha. me nyame visa Wa wo bebo wo nsam na urade nya bi ma wo. Fama me na bebrewu visa da. Ana bomu no. enne Multiple visa me tu kwan da me tu kwan da me maame me nana mo bi entu kwan da wabusu anim me busa me maame o se wa cross wa ye Togo wa cross wa ye Togo e ya adum bi me maame mani na me ne last born me papa were 11 o kai me papa mani na different man ye siblings na me ye last born me maame side so ye 4 me na me ye last born obi entu kwan da papa nyame anam so aye we ya papa me ase de nyame sha me de nyame ase na ka me nsem fata o baby a we yi mi efi no ma beda na se a enti me ne obi a wo hwe me bia na me ka hye wo nkran se menti na fie se me tape we ya me nko ame dia me nko na me tu kwan no enti tu anamon me di gidie na tu anamon tv so na me hu me nti wo nka me nim wo me hu ntemu anaka mabrabo asesa deda mechi ye chia ye dwane afi social mu but ye chia akoton social mu ama menhia wa papa na nka me de no me ne nam but ene nyame afa wo so ahye manyonyam se ya me kra multiple UK visa enti no me kodi pounds o kodi dia me kodi pounds daddy me kodi pounds so nyame nhyiraw enti sesi awe no betimi akwa aba me ko aba asanko aba enti no bi entu anamon prophet Ogyaba obrempon akwesi buachi Emmanuel my god na mosire won so na nya mofra de my god our different realms enti no mentina se enti eti abontin na wo hwe TV no pa na me hwe TV no wo hwe den na wo hu me sha me hu se wo level ye different sa wo hu se ne wo tapping komhye no edele echo route etu ase no me se da bi e ha de lɔfɛ kora na me bi me ba na e adum bi me se wo se san wo sra we e wo se me beta bibi my god tasty bi ampa so me be so hye ye no adanse kese we na menya papa aw ɛno na maka kyerɛ sɛ awurade abasa wa maso enye tiase enso odie 23rd November ye nyina ye hia ɛwɔ Accra Madina Abokobi ɛyɛ prophetic old school. The moment I make us a prophetic no, not just a ubeshia odifo, o ma meshia apostle me pachawo, o ma meshia evangelist, name o ba beshia onyankopo difo, ye ba baby kobu ministries ye be shete tinsem bi adukonti a wabrabɔ na gensrepe, adukonti a wo bresa, adukonti du baby a na ye se kuhu, ye hwehwɛ nneɛma mu ma wo, na ye wi a ye fa akwankyerɛ mfa nkan, 23rd no, wo ba so wobenya obusua panyi din kwa de atwerɛ to pepa so wonya obusua panyi din so a twerɛ da ye de wowo so wo ye kwabena atwerɛ kwabena ebenada so wo ye kwasi atwerɛ kwasi ada ɛda ye de wowo so wonim so a wo ba baduru hɔ a ye bɛka kyerɛ wo ɛno nti wo ba boa wo ho sɛ wo bɛtwerɛ da ye de wo na to pepa so wo wi a pesika 100 cedis a wo de bɛkɔ akɔbɔ afɔria manyanka ni ye di prayer material bi ahyɛ wɔn nsam ni ye di aka ɛda ye de wo ne ho wo hia wodifo a wodifo bi kuta akwankyerɛ die nti ankɔfo di adanse nyina ne sɛ ɔmo ye sitie ɛma yɛn ɔmo ye sitie na ne hyɛbrɛ na sesa sɛ watumi atu anamo akɔ baabi akɔbɔ afɔria kɛse bi bɔ 100 million ni adeɛ me pakyɛw yɛn yɛkɔ yɛnyɛ saa na mmom yɛ mekyerɛw ne sɛ kyerɛ wo krada kɛkɛ wo wi a pɛ 100 cedis pɛ na fa ka ho na bra behia mo Accra Madina Abokobi saa 23rd November no na yenhia ewo Abokobi ho anopa no Saturday anopa no na menkyerɛ sɛ awurade adom wɔ me so na wasra me wo sɛ memra na memra me pai fa hodie ma onipa a wo brɛsɛ sister ya wo hwɛ mi onipa bi a wo brɛsɛ brother ya wo hwɛ mi wakɔ school awie ɛso adwuma sɛm wo yɛ tare wo tifie wo kokowura ma bibi mu fie a ne mayi na sam hɔ obi anya adwuma epakyɛ wo die
atoato asɛm na nya to awie sɔre bra na yɛmfa nneɛma ngugu akwan mu yɛhwɛ de Awurade bɛyɛ ama wo me se soro wɔ krada pɛ wowie apɛ 100 cedis ne ka wo na bra bɛhyia me ɛwɔ Accra Madina Abokobi 23rd November na Awurade bɛfa no so ɔbɛma wo adanse a ɛbɛboro w'adwen ɛne wo nte aseɛ so Papa Ogyaba nyame enhyira wo Ghana fo nyina ɛyɛ me Kwame Apia me ne mehwe lab ɛna yɛkasa fi US ɛyɛ Papa Ogyaba ɛnwosra ɛna ma yɛn so yɛasɛ bi mekae sɛ mmerɛ a yɛkɔ interview yɛ documents no na problem wom yɛankasa kora ne yɛnim yankasa kora ne yɛnim ba Papa Ogyaba ɛka kyerɛ sɛ document problem wom yɛkɔdu embassy hɔ ansa yɛ detect saa problem but na Ogyaba nyame nti na ɛwɔ sɛ yɛnsa ka bisa Papa ma yɛ akwankyerɛ kakraa bi yɛ akwankyerɛ no wie no problem na embassy no ɔmo ntimi ɛhu mpo na ɔmo detect nyame enhyira Ghana fo nyina nyame enhyira Papa Ogyaba nyame enhyira Ogyaba fie efi sɛ nyɛ nyame a enka yɛn so sɛ no kwa yɛbɛyɛ dɛ ni asebi Papa ngosra bibi ɔyɛ biara yɛ no korɛ sɛ nkronkro wɔ mu a wokɔ Papa Ogyaba fie a wo sɛ nyame ɛna de ne yɛ adwuma nti mo a mo wɔ Ghana na mo adwen ayɛ mo ntanta no wo problem wɔ ho mfa nhyɛ ho ko Ogyaba fie na kwankyɛ ɔde bɛma wo no ɛbɛma ɛkwan ebiebi na wo nso wasebi this year yeah yɛbɛgu US Papa Ogyaba platform so a yɛwɔ nipa bro 1000 ɔmo nyinaa no deɛ ne sɛ wobɛtie n'asɛm na ne ɔbɛkyerɛ obi a ɔbɛyɛ na wohu sɛ Onyankopɔn na ɔne ne nam no ɔno nso ɔbɛyɛ bi ama wo nso wasebi mekyia Ghanafoɔ nyinaa mekyia Koforoduafoɔ nyinaa mekyia mabusuafoɔ nyinaa. I respond to the name Prophet KB Emmanuel King. I've already told you that when you have an encounter with a prophet, one encounter, just one encounter will make your life count. So 23rd November, we are all meeting at Accra, Madina Abokobi. It's a prophetic old school. You are coming to meet your Stacia there. I will be there waiting for you. I just want to have an encounter with you. And at the end of the day, your life will never remain the same. Maybe you are afflicted. Things are not working well for you. Sometimes you feel like killing yourself. You feel like ending your life. That is not the solution. The main solution, you are supposed to have an encounter with a prophet. Yes. One encounter will make your life count. So let's join hands 23rd November at Accra, Madina Abokobi. It's a prophetic old school. Just prepare yourself with just a seed of 100 cedis. Then you find a sheet of paper. Then you write the day that you were born. Just come and have an encounter. Every prophet carries a direction. So I just want to have an encounter with you. One-on-one encounter. 23rd November, we shall lift up a lot of prayer topics, and at the end of the day, your life will never ever remain the same. I respond to the name Prophet KB Emmanuel King. I am patiently waiting for you 23rd November at Accra, Madina Abokobi. And when I see your face, I will be seeing your case. When I see your case, I will prophesy. And the next minute, the manifestation will be so massive, and it will shock, it will blow your mind that day. 23rd November, we are meeting at Accra, Madina Abokobi. It will be falling on Saturday, a Saturday, early morning. Then you'll be seeing each other. Then you'll be joining hands, you'll be joining forces. We shall travel in prayer. I shall pray with you that day, and I shall be decoding mysteries out of history. The main reason why you are renting, your forefathers came to rent, and your father started renting. Your father rented until he passed on, and you are also renting at this moment. Things are not working well for you at all. You want to travel, but whenever someone wants to help you to no avail, something will be striking each other. I can see you are passing through thick and time. This is the right time. 23rd November, we are having prophetic old school, and you are not coming to meet any mere prophet. You are coming to meet a seer, the state seer on the land.
ɛdɛ na wo ka kyerɛ wo nan fofoɔ na no mututu nsɛm bu aso ne sɛ ye fake na ye bo sunsum ne o ma bi ani won ka bi kyerɛ wo Omo no dem person me ka kyerɛ mo ne sɛ me ko aka mo me jam wan be me jam omo ntena me ko aba they are shocking me say me wure mo ye bon pai me wo say me hu say wo ye be about autism and pa program be consist about I feel me to Mr. Jesus now you don't know who ye because it's about autism children. Wow. Yes, and so who kind what's that who said Ronini you me yeah mistake be baby bit Ronini give me a free Miss Lady and come you me free or some you free or back I didn't care you me free and you me free I'm not doing me cry who's your phone and move to me not do that mo ya mu shie nye me come odifo obehu se wanim se le wo hono mo no nya bibi fama wo eti me de me da wo ba me bo ne na nwumrei se behu doctor Ogyaba fireman da behu no na hise ye bie wo ho bia wo fa hu akwan mu ma wo na ne disu kama na wo disu wi a obisa ne de enye obi na ekwaja ma wo onu aka so wadi nka ho dadaada udi abamu dadadadadada enti de meka na nwumero bia fanya sudie wontu ho anamo na mwa no na wonya nyame nipa wa abrabo mu a de obeye bia etote de ma mekra mi nia shaida mekra kiona mekra doctor mekra obi bia me maame ya me mo ho ban mi koi uye dia yo papa na me shira wo koso nya wo kese e wo pempen so a wo de aba bedui e na mo adum no mpa e boso e na oba e na mafudu UK isi aba bia mi kira me no kese e Leicester City papa e da wase ya me koso e na mo so wo mo aye na mo afofo bebre me shira e na wo ti nim sa de aka no die people claim they are prophet now so no menti nya menka and doctor me ba ya wo ma meti nya menka no ena me makuma e start hwehwe ewrade afei na me pa de friend have been such that doctor madwina masacha ma been me ka chen say me prophet aka chem say adena nze aba wasi ukodi asobe sim call lighthouse but mom prophet Prophet Dr. Ogyaba because the Ogyaba nyame aye no abuni pa dwen na mentias Uti TV one day ana me chima make ekoto abi TV me who say prophet be preach na me so for be ni me hwe me ti won na me the him say the preaching ni ko ne say me dance e pipi ana me say there be e was say me tu anamo baby bia sorry e hye biara e was say me tu anamo because prophet no ne ye different from others ne ye ne say no si for preaching ne say the nyame e use no e wosra no e didi so na ne de no e demu sonko me tu anamo so ampa me bedu Accra Madina aboko bi asase so nyame chese nyame de waje no e bro ma dwen so se me hia papa ya nka me da so me hia nyame difo yi a prophet Ogyaba na nka me da so sre awon wasem ne se akwantu mi 50 pesos ni mu wow me one cedi ni e ya dom na me adom e na kwanche papa di gu fom ma me wo ya kwanche ni ya na akwantu akwana shase bie me visa ni 6 months multiple wow betumako aba ako. Menya multiple UK visa
metumi akọ aba asamba multiple visa in the UK in the Bomono multiple entry to make me akọ aba and me so make me UK asidanka nyamedi papa radin show because my bread what tifie o say we mu amoye ndada amoye illuminati for to e dey akọ e dey yeso tena adansi media minim say Ashanti region nyina Ashanti region nurses for dodo na enime it me chantro I speak for Ghana Registered Nurses and Midwives Association Ashanti regional branch the nurse ni bia o Ashanti region o he video yi onim say Prince deputy PR me na make say me chantro ejimisem me ka the last time me say me bad Dr. Ogyaba ho adan for pa nunuampu ka chem say na we mo adu sika na jidie Jesus Christ eda na me friend bisa gabi senti nti sabo pa we nti aye no kore ofri nyame ana say na naga ofri nyame nti ade cha won kan cho say ofri wona na anadwo na me sole fata ade to so say ade chin ya emeba nti wo da trafie na gi achinyi say tumi eni honomo na fa problem trafie mamo bianke kantina bianke kase na Dr. Ogyaba esi wonjini ndia me jinidi se nyankopon eyusu ne ye adwuma me kra obia ena wa opa visa bia no bla ha na oba ha nko ade a obinya visa ugidi nko na oba nko ade ena oba so ade papa ebeka se eye bia no ye obia ntu kwan dawo ana nyame ya de kese se ya mama nyame ya de kese nti wo a opese wutu kwan ana se dadwe bi da wo so wako ayenko me nua ba me maame me papa me bra eya kwantu a me nhwe beebi a me ntia wotia bonten a wo beka wotie de nkofo ka unya dansi entitu anamo ne bra enne wotena fa ako a woto ade so afenu matia se emu se akwantu emu nsem ye weke enkrofo bi wo Ghana omonye sunsumu niama enni omonye sunsumu niama enni omuntina mekasa samre papa Ogyaba Brimpon baby a obi a mechiawo oba Prince na wona ekase ma mentwe nkrofo adwen si ade bi so say me ma try broche no twice amfa nso so amfa papa ni hia me no obo ma hinta sema akese oye na ode akwankyere gu akwam no ka kire me say ni within the short period you know as I said me wo London me na me wo ha sei na ma me nka asem bia ho akrankyere ade ekura me biometric resident permit so ho me nkrofo be se for me no omudi nkan kra ja me ubisa mo se be 1 month time later na beba ukuara na mewura krom ha enne Friday about 4 something yes ma kwaje me dia ye ka sunsumu niama otu wan ma se bibia ni ho ohwi ni ho onye hwi ni waji achinya maji achinya ni bi ache o maji de chance a ko hu papa no keka niama mmomma na ji achinyie no me ka Ogyaba Brimpon ni niama a woye man krofo a oti ba bi a se nya nokre enio 3 days po 3 days pe ana san krofo bi am omudi nkan ja me ko omudi nya mai enipa be se 4 omudi nya mai ubusa o ma yesi gi se di be 1 month ansa nanso so me de edi 3 days pe ene Friday mbe wura kroma say Wednesday anapa na mbe wura krom ha landing krom ha enso so 3 days pe papa na nyama na wo ye na putu ogya no bra wo be koso a gi akinye saa na odi afoma ba akokora kokogye wogie na nyankopon da so kasa e kire ne ma wo de also untimi nkokuma se a ko Accra Abokobi Medina Abokobi
koko hu papa no kɔboa TV program no ɔn sɛ menu mu tuntutuo awɔ no wom nanso so ma menka nneɛma nkyerɛw ahonhom sunsum nneɛma a papa no awie ebrem wɔyɛ ma ne ma no bra de atinye ne kɔgye wo de wate. And that day, I shall be decoding mysteries out of history. The main reason why your mom was not able to attain a white wedding, and the same thing is affecting you. If it's a generational curse that day, I shall be decoding mysteries out of history. Maybe you have been cursed long time ago. We shall reverse every curses, and at the end of the day, your life will never ever remain the same. 23rd November, we are meeting at Accra, Medina, Abokobi. It's a prophetic old school. You are coming to have an encounter with your Stacia. And when you are coming, just find a seed of just 100 cedis. Then you write the day that you were born and come and have an encounter. And that day, my God will be my God and I will be his servant that day. And at the end of our encounter, your life will never remain the same. And you shall be given a dumbfounding testimony. Is that you know that you have met this Stacia? I am seeing you operating in a certain shop. Yes. It's like cream. Yes. And I'm seeing rig. Yes. I am seeing nails, artificial nails. Yes. I am seeing you in a certain shop. I am seeing you now at Committee 25. Yes. Committee 25. Hey. Committee 25. Yes. You will be having a dream. You will see an elderly woman with someone by name Mercy Zokli. Mercy Zokli. Mercy Zorkli. Zokli. Okay. Daddy. Darkly. Yes. And I am seeing an elderly woman. I am seeing the name Afi. Hey, my mother, Daddy, Afi Daddy. Afi Daddy. Yes. Your mother, you are claiming she is 74 years. Yay. But she is more than that. Yes. You will have a dream. You will see your mother setting fire into your shop. It is not your mother. They are using your mother's face to come and do that. Because I am in a shop now. Yes. I'm seeing creams. Yes. And I am seeing you operating there. Sometimes you can even sell electricity. Hey, I'm an ECG vendor. Hey. You are ECG vendor. Yes, please. Alpha. Saba. Come and let me prophesy to you. I am praying for you. What they are planning will never work. Amen. Amen. You are business minded, but they wanted to collapse your business. Amen. Like it will happen the next month on the 19th. I am seeing 12:42. Jesus. Around 12:42, like something will happen. My God. I saw fire service coming there. Something wants to happen there. And all of a sudden, it happened when your customer was around. I saw a red car. And the person was moving backwards, reversing the car for the fire service to come and operate. Jesus. By then, when they go to the scene, everything is being bent. Jesus Christ. Everything. Oh. And I saw you shedding tears. And someone came to you and was like, Sister Pat, nyame beye. Amen. Sister Pat, nyame beye. Nyame beye. Patience. Who is patience? I'm patient. Patience. Akpenye. Can I do the prophetic? Do the prophetic. My God. My mic will
shock you. Shock her. Do the prophetic. That person, you have stored her name Red Car. Yes, please. Okay, Red Car, but she's Christiana Asadubediaku. That's her name. That's her name. Yes. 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 My God. This woman doesn't believe in prophecy. I didn't believe because she doesn't believe in prophecy. God is not answering my prayer. Naked. So if I say it's like that, it's like something. May say, today I will strip you naked. Hey, I'm telling you. My God. Kai. In the realms of the spirit. Kai. Kai. My God. Kai. My God. Bibi Besile. Hey. Bibi Besile. Yes, sir. And someone may become. My God. And someone may become. And someone may become. And someone may become. And someone may become. Jesus. And someone may become. And someone may become. And someone may become. That's what. Alpha Sepatla. That's my company name. Yes. I sell cosmetics and wig, and I'm an ECG vendor too. Yes. Yeah. Okay, now we are praying to avert the situation. Amen. They want to attack her. Jesus. It is very painful when you suffer for many years and one day Satan will just come and sweep away all your gain and leave you in debt. Jesus. They will leave you in debt, heavy debt. But God said He will never allow. Never. Stretch forth your hand. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. As we clap our hands, may the Lord see her through. May the Lord see clap her your hands and pray for her. Pray for her. My God. So 23rd November, we are meeting. If you want to have an encounter with a prophet, this is the right time. Always you used to say that you want to visit this prophet. You want to have an encounter with this prophet. 23rd November is Saturday. 23rd November, we are come to join hands together. I will be lifting up series of prayer topics, and we shall be embarking on series of directions. And at the end of the day, your life will never ever remain the same. I've already told you that I am not a superstar. I am a servant unto Jehovah, and I'm ever ready to make impact. I'm ever ready to use the oil upon my life to help your life. So let's have an encounter. 23rd November at Accra, Medina, Abu Dhabi. You can pick the numbers on the screen, then you hit our line, and we shall give you any information that you may need. And at the end of the day, when you have one encounter with me, hey, have it in mind that you are the next in line to testify. I respond to the name Prophet KB Emmanuel K. Shalom.
Wadi Okayafa. Wadi Koni Bai. Ikoni mu amana soryo. Abaimu. Kuni mudi. Kuni diai. Everybody. Ikuni diai. Everybody. Wadi Koni Bai. Amana soryo. Wadi Koni mama. Come. Yeti wadi Koni mama.